Dwaben eka mantuo no ma ye ka bom de kyekere asanteman ne ho. Dwaben fo ya yekofo. Mmere bi atwam na nka dwaben hene ekọ ne so machi no. De oso odi na ade no. Ya fa ama na de ma ne nua ketewa no no ade ahomte so kotena abekwa yi ma on so kọ kyekere bekwa ewo amanse. Ti dwaben de ne nua pa ne bekwa. Na nka yekofo ni nyina no opiesie ni Kumase hene ya asante hene. Nanso na no dwuma di bibiri nti ya na otama dwaben hene na edi sa dwuma ne ma no. Ti dwaben hene ayese ayekofo nyina abusa panyini ene akofo nyina amenu. Na asante ntikyire mu ba nyina no oni Kumase ntama achada ango ewa bakose mu. Dedi kan ne se ositutu Kofi Opim so a ode sisi asante man no. Obra mo kokun de ntiantokwa baaye no. Agudi a ewo okun ni mu no. Ekoba se na Kumase ahemfo ejidi se nini nyina na dwaben hene adakwa yi adom edebre asante hene. Eno achi no British diplomat T. Bodrich eba asante man betra asante man bese na edusia no. Report otro ene se na dwaben so chen Kumase ema Kumase for bufuru ye. 1826 ebra ye call Katamanso anase dodo a ntokwa no. Sikadwan kodi ayirem kakra. Na dwaben hene Akwasi Boaten ene kontinase hene entwe panyini ene kohu yede ba ye ne ho agudie. Wode beduru ye no sante hene osaya akoto sabra no abetena sawia etwen TDC wontokwa no so no. Eje ni ma no obomaba so ema ofre dwaben hene owo akoma ema osato entweje a entwe panyina no ye kontinase hene so din se Jiabo. Na Kumase ayemfo no esan gidi se enya ho agudi nyina no de baaye. Saa de ma no ema renti kakra ba omontam. Eno achi no osaya akoto kan se onfa ne dom mra no mo sisi asem no mo yeso so mo mfiri dwaben ko no. Onsan kunkun won wo kwan mu. Esan ka ho ma tension ba system ni mu. Eno achi no dwaben hene ba ko bo obi kwadu se oni dwaben hene ayere no ededa. Ema saa nipa kron so Kumase je ne tena omonten. Ema ehye dwaben hene bufuo no na otu ekotena atimebu akwa. Okotena atimebu akwa no. Ena okochichiri nkro bebre. Na ebra ose akoto wu 1834 no. Kwakudua adwumapambo obedi ade no. Ena o yese o kama bom. So osma me ko na o yese oba no. Oduru samaya ben osi no no. Ena owu ni nua ketewa Kofi Boaten bedi ade onso mfinshi na dusin achi na du otwe achi na no nso edekwa no suma achi nti na akoka dwaben hema amasewa na amasewa edi ade bomu se dwaben hema ne dwaben hene ona eta afre no dwaben sewa na o ko no suma achi no na ne ba obedi na ade no ede ne kunu Asafo Agyei ebata ne ho ama Asafo Agyei beda ne dwaben hene na Kumase nsuta ene friends kontinase ene be kwa mompene so se asona ni edi ayekofo adwa nti 1874 ebra sagranti tokwa ne koso no Asafo Agyei se nka Britain form one na wono mom enkuntia Kumase ne asanteman nyina akoko bi amwa asanteman na no achi no ma dwaben fo no bi san dwane sagranti tokwa na chief no mu se omne asante eni ni enom de kwakyekire enkuru na ewo Kukurantumi patemu ho no nti British governor na to asase ne free Kukurantumi hene ho na okyekire nkuru ema omo na nkuru na omo kyekire no dodo na ba bi omo free wa asante memu ko ho no sa nkuru ni din na omo de to so nti yenya Koforedua yenya Oyoko yenya Adweso yenya Asokore ana Asokore fo ni free Asokore Adweso fo ni free Adweso ene saa ne bebre omo ne ka omo bo mo e from New Dwaben 1882 ebeda na man hene ewo Kukurantumi asase ebo atimebu akwa empatemu ho no na sese ne de sese akwese Dwaben no edi ne kwi ono wo Eastern region ena ya kan so Asante region na numani mu ho na mu nanka nkrobiti se osi no mo no esan besum Dwaben wa Asante. Na so British government make proclamation ama obi antra river pra na mabiem
na sese no de dwaben hena ba bedi ade ye yewura da sebre kwaku bu ati otoso me nsa ba yi no asanteman ehia bia oba bi na no sagranti ntokwan ho afasha ye hye nyina oba ye yewura edi ne kwasi da ya oba ye anniversary 25th anniversary nyina waba mentimi ho sese ye mfa ne se wasan ba fie anase ayonkofa keke no ne yebo nanso yani ache ewo diasi atwa mu nyina achi no na sese nkabom aba ma dwaben foforo ene dwaben dada ena bekwai sese bibia no wakabom eye ne kama se enuafo